Abusua, ɛnɛ deɛ asɛm a aba deɛ atwam kyɛ sɛ de biara ne mu nsɛm. Ɛnɛ deɛ ne deɛ ei, kyɛ sɛ ababaawa bi a kyɛ sɛ wadi mfirinhyia 35, 35 years, kyɛ sɛ wanyini, ɔnyɛ akwadaa. 35 years deɛ wanyini a watumi ahwɛ Nyame anim atɔn ne ba 2 weeks old. Wɔn na wɔkɔ hɔ already no, na abɔfra no ɔwo wie no, wɔatake ne record dadaw, nti wɔkɔ fie hɔ dɛ ɔmfa abɔfra no mbra na anka wɔn nso no num ɔno na wobisa no a ɔreyɛ no dɛ abɔfra bi ano hɔ. Nti ahyɛ no koraa no, ɛna nurses fi dɛ ɔredi agor. Afei wɔka abɔfra bi ano, abɔfra bi ano hɔ, nti ɔno ɔna ɔtwe amanfoɔ hɔ wɔn adwene gyina dɛ, ah, ampa o, mɛmɛfo no bɛyɛ 3 days ni, 2 days yɛn sɔrɔ anyi hu dɛ abɔfra yi rusu anaadɛ wɔayɛ biribi dɛm. Nti ɔno ɛna ne sister panyin a ma ɔka kyerɛ no, ɔkɔ no hɔ na ka mɛmɛfo abɔfra no wɔ hemfa. Aha Let's Talk GH Rumors. Ɛne ne first time a, mesrɛ sɛ wobɛ subscribe ɛde ama me na afei woaclick on notification bell no so sɛde ɛbɛyɛ a ɛne upload bi a wo nsa bɛtumi aka na wahyɛ ɛde ama me. Mesrɛ sɛ wobɛhyɛ na walike nso ɛde ama me. Na amanebɔ a bɛtɔ yɛn nan so kyerɛ sɛ ɛyɛ Western Region, ekuo bi a yɛfrɛ hɔ Nkontompo, ɛna ɛyɛ ababaawa bi a wadi 35 years atumi ɔno ankasa anyem 9 months, awo, ahwɛ ne ba no for 2 weeks, ana wahwɛ Nyame anim atɔn akwadaa no 300 Ghana cedis, 100 cedis saa three pɛ na nipa yɛtɔn. Nsɛm no mu nkyerɛmu wɔ hɔ a mede ɛba abɛso mo by Ghana TV sɛ menka nkyerɛw sɛ ho behia sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ yɛbɛ patronize made in Ghana goods sɛde ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama ɔman Ghana atumi akɔ n'anim. Ne saa nti, what you produce bi a ɛyɛ made in Ghana goods no, wobɛtumi ayɛ short video na wode asend numbers na ɛwɔ wo screen no so no, yɛbɛbɔ wo dawuro ama wo free. Wohia nkyerɛmu bi nso a, wobɛtumi afrɛ numbers no, yɛne wo ɛbɛkasa. Afei so, by Ghana TV streaming 247 ɛwɔ Roku box, ɛwɔ YouTube nso yɛ streaming ɛwɔ hɔ saa nso, ɛna akɔpie mu wɔ Google Play Store nso a, app ne wɔ hɔ, wobɛtumi adownload na wɔne yɛ adi. Na kyɛ sɛ awia wei deɛ nkaa bi nhyɛ mu, ɛna ababaawa yi atumi akɔyɛ saa nyambrasɛm wei, na nsɛm no emu nkyerɛmu no nie. Tie maame no kasa no a wɔse sɛsɛ ada aban aba mu, nti wɔn yɛ nhwɛmu, nti sɛsɛ ano ɛhɔ no nso akɔsi sɛn? Yo, wɔfa, meda ase. Wɔfa, ne nyinaa no dɛ aketesia a wɔfrɛ no ɔyɛ Maame Pue, ɔkɔ no koraa mpo wɔfa do ma wohu dɛ abɔfra no ne nkyɛn no, ɔno ne dɛ wɔn a wɔyɛ wɔnyin fi nurses a wɔkɔ fiefie na wɔwɔ mmaframa injection na wɔsɔ wɔn onum nade, wɔn na wɔkɔ hɔ already no, na abɔfra no ɔwo wie no, wɔatake ne record dadaw, nti wɔkɔ fie hɔ dɛ ɔmfa abɔfra no mbra na anka wɔn nso no num ɔno na wobisa no a ɔreyɛ no dɛ abɔfra bi ano hɔ. Nti ahyɛ ase no koraa no, ɛna nurses fi dɛ ɔredi agor. Afei wɔka abɔfra bi ano, abɔfra bi ano hɔ, nti ɔno ɔna ɔtwe amanfoɔ hɔ wɔn adwene gyina dɛ, ah, ampa o, mɛmɛfo no bɛyɛ 3 days ni, 2 days yɛn sɔrɔ anyi hu dɛ abɔfra yi rusu anaadɛ wɔayɛ biribi dɛm. Nti ɔno ɛna ne sister panyin a ma ɔka kyerɛ no, ɔkɔ no hɔ na ka mɛmɛfo abɔfra no wɔ hemfa. Obisa no kɔ bɛyɛ a n'asɛm dɛ ɔkɔm ahokyere na nurse ni bi na ɔde ne ma na ɔma no 300 Ghana cedis na sɛ, ah, dɛ nurse ni dɛ. Nti initial no pɔn ofi dɛ bi a na nurse ne yɛnku bi a na bi dɛm, nti wɔkɔm kɔm kɔm no, ɛna kyerɛ asɛm no kɔ a ɔreka no, ɔmpɛ ɔnhyɛ da anyɛ nokwar, ɔsan dɛ ɔfi no ɔsan so no ɔsesa n'ano kɛdɛ ɔne ɔwɔ obi hɔ, nti ne nsɛm ka no na wɔfa wayɛ basabasa kakra ba. Ne nyinaa nye dɛ wɔfa akakyɛ sɛ wɔfa no Maame Efue sɛ amene reka si abere a wobisa no a ɔtoto paapa do no, ɛyɛ ade a ne nuanom wɔkɔ police station wɔkɔbɔ amanneɛ ma social welfare fo bam. Nti social welfare fo bam no, ɛna wɔsan na wɔne no ma ɔyɛ DOVVSU. Nti mene reka sɛ di ɔwɔ DOVVSU fo nsam na ɛna ɔrekyerɛ dɛ ɛna pɛ abere a mene wɔ hɔ na ɔrekyerɛ dɛ sɛ apata ɔka nokware a ɔwɔ asɛm no hia mu na wɔn wɔnhyɛ no bɔ dɛ sɛ ɔka nokware a, wɔnyɛ no biribiara, wɔmfa no ntum anaadɛ wɔngyele no, wɔnyɛ no biribiara. Nti ɛno ne asɛm a ɛnɛ ma ɔte ne dɛ akɛkyɛsie wɔadi kan awar a banyin a ɔware no ɛm dɛ biribi nti na wɔagyae, na ɔne banyin no adi kan awo mmaframa five. Nti 61 yi ano de yɛnim ne papa for now, osiane dɛ banyin no ɔni hɔ koraa, wɔatu kwan bɛɛ more than wɔne yɛ ni. Nti ɔkasa yi bɛyi ɔte banyin no so fie o, wɔfa ɔte banyin no so ne dan mu ana ne mmaframa wɔte dan no mu wɔ hɔ nala, ɛna ɔkasa iyi aba. Nti ɔkasa bi na wɔayɛ kasakasa kakra eyi na mameɛfo wo kunu ni ha na ɔba ne dan mameɛfo dam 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 dam, nti obi nim sɛ dam. But na sɛ na n'adwene mu deɛ nka no deɛ wɔnyɛ nipa a n'adwene mu ka no deɛ. Wɔfa, ɔnyɛ nipa n'adwene mu ka no kora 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 kora. Mebisa mebisa ya mebisa bi ne sister sɛ, ah, ne sister de sɛbi ɔyɛ 100% correct, ɔni problem biara, na mmom ne nyinaa no yɛkɛti yɛbɛka dɛ dɛ ahokyere sɛsɛ amafra no ɔsɛ ma ɔtɔ ne bɛyin bɛyɛ a watɔ ne sɛsi aka ho a ɔkita mafra six, bɛyin a ɔwɔ ɔno no ho yɛ a sɛsi a sɛbi ohun beebi a ɔwɔ ɔwɔ mu dɛ ɔsɛ bɛyin no ɔwɔ mu a ɔsɛn ne sika ba ma wɔde ma mafra nso de, nanso no mafra six de wɔfa ɔnyɛ easy. Ana me no reka se Maame Efua waka dɛ ɔdze abɔfra no ɔdze akɛma obi but ne nyinaa no ɔkyerɛ dɛ ndɛ Nyame yɛ adom a nna ɔbɛka nokwar paa wɔ asɛm no mu mbom Yɛtie wo paa. Ɛɛ wɔfa nti sisi ano mo aba nnɛ ɛɛ ndɛ ebusua no nyinaa mo kɔɛ no na wɔrekɔ ɛyɛ dofsu nti dofsu hɔ a wɔrekɔ no na ɛkyɛ dɛ wɔ wɔrekɛtie final asɛm efi ɔyɛ wɔn nua anaadɛ wɔn ba ɔyɛ maame foɔ hɔ nti. Wɔn mo fie na wode camera yi ato so no asɛ efie ne kwan teaa bi yɛ a door bi da no ɛhɔ na ɛhɔ na wɔte wɔ ho. Mepɔtwo njɔk ehu dɛ efie no wɔde dɛm ɛɛ kalaado yi bio sɛ kaado yi bi wɔde ato normal key bi ana wɔabɔ na meefua ne dan a otsim pɛpɛpɛ hɔ na mokɔe a mokotwae na medze ka ho bɛn no. Ntsi wɔfa ma meefua reserɛ dɛ ɔbɛka nokwar o na mbom ɔka nokwar a ɔreserɛ Ghanafo dɛ mɛmma yɛmmfa no nntum, mɛmma yenngyer no na ɔyɛ ɔkɔm enyiber, kyerɛ dɛ sɛbew ano ahokyer wɔ n'afa, dɛm na nna nsɛm no ɔrekyerɛ. Enti eh, on a more serious note, eh, Sɛkyɛ ade no abufu. Yɛ so ɔno ara wɔ san a, ɛna wɔn se san, baabi wobɛgye san, 300 Ghana. Na ɔnyem no, ɔkɔ hospital so ɔkɔ akɔwo koraa, ɔbɔ kasa yi. Wobɔ kasa yi. Enti eh, momma neighbor bi a ɔredi ano no, ɔkyee no. Sɛ ha so many years a ɔdze rowo ne mba nyina. Na mber kakra no, no kun kɔr beebi dɛ ɔrekɛyɛ edwuma. No kun no mmbae, ɔyɛ so a na ɔamona mboframba. Ntsi hɛn a yɛwɔ ha a yɛtse ha dɛ onyinsan, nna yɛnngye nndzi mpo dɛ onyinsan ampa. No kun nnyi ha na onyinsanee? Ɛhɛn, no kun nnyi ha na onyinsanee. Ntsi no mu no so a yɛwɔ ha a, da kor pɛ, seseiara a enye no nam yi, Hɔ na ɔbɔbɔ m'abow mu dɛ ɔpɛ omo na mese no ɔdze emirika na mese aba asɛm no so ne sesa a ɔaka ntsi wɔpɛ dɛ wɔyɛ eyi wɔhwɛ no a wɔdze no kɔ hospital ntsi wɔwowɔɔ no kakra no mu no so ara na ɔse o ɛyɛ obi so aba dɛ obotum aboa no wɔ awo mu na wɔhwɛ no kakrakra ntsi ɔbɛyɛ dɛ that day na ɔannwo na n'adekyee Monday na Nyame yɛ n'adom ma ɔwoe ɔwo boy. Ntsi ɔwoe no, ba no wɔ hɔ dapɛn ebien time nna w'enyinfo wɔba dɛ wɔbɔsɔ mboframba woenum na wɔawo hɔn droba. Ntsi maame na n'eyi mpo nna ɔda dan mu. Wofi hɔ no wɔbae no wɔse ba no onnyi hɔ, maame no se ba no nnyi hɔ. Ntsi hɔn mpo wofi dɛ wɔyɛ no rough. Ntsi me nana mpo wɔkɔwɔ no droba no wɔkɔsɔ n'enum wɔ dan mu hɔ. Ekyir yɛwowɔ ha yɛwowɔ ha yehu ba no, wobisa no ba no a ɔse ba biara nnyi hɔ, wobisa ba no a ɔse ba biara nnyi hɔ. Ntsi ekyir metsetsee ara na ɔse ɔdze no ama bi. Nokwar Nyame enyim no, ɔammbɔ ebi kor ne dzin ma manntse. Hmm. Ntsi ɔyɛ dɛm no, yɛwowɔ ha yɛwowɔ ha na ne sister yi se ah, abɛdɛn ntsi na ekyir abɔfra no wɔ ha na yɛhwehwɛ no a yennhu. Ɔsɛ kɔm dze no ma ɔdze no ama bi ɔagye 3 million. Na mese ah, ese esi ɔyɛ dɛn na kɔm dze no ma hɛn nyina yɛwɔ ha yebotum asrɛ biribi edzi anaa abotɛ bi abɔ no edzi na ɔyɛ dɛn na etum edze ɛba no ma bi ma ɔyɛ yie. Na sesei sɛ ɔnnda do because brɛ no naa na ɔbrɛe ntsi ɔnnda do ɔtse biara ɔhwehwɛ abɔfra no ntsi ogu do rohwehwɛ na ohu no a na ɔdze ba police station. Ntsi police station no up and down up and down ɔrokɔ police station ara na ɛne da. Maa mokɔr chapel ntsi mebɛn no wɔ sɛ apolisifo wɔabɛfa no. Na kasa awerɛfir no metse no wɔ air. Mudur chapel dan mu mpo a na bi ka kyerɛ me dɛ ah na awo hɔ no wɔse obi atɔn ne ba 3 million. Na mese ndɛ ɔyɛ asɛm o awo yɛntwa do na kasa na la ɔwɔ mpanyimfo hɔ ntsi yɛntwa do ma yɛnhwɛ ma ɔsɛ dɛ yɛyɛ no yɛyɛ. Ampaara ampaara mubodur fie so a ɔsɛ ɔkɔ police station. Na nara n'ano ne dze no wɔ aha a otwa mpanyimfo alapa yi. Ntsi bi mpo bisa me dɛ ɔyɛ normal na mese ɔyɛ normal, ɔyɛ correct paa. Ntsi sɛ dɛm na ɔtse dze a no beebi a ɛba no kɔ biara wɔmma nkafa ba no mbra because ɔyɛ hɛn nyinaa yɛn ba, ɔda wo yamu no na ɔyɛ wankotsee. Yɛ ɔdanseni bi a asɛm sɛdeɛ sisiiɛ no na ɔwɔ hɔ. Ɛha production foɔ no ayɛ adeɛ papapapapa. Sɛsi a kuro no nkɔntɔmpɔ na wɔde camera, drone, yɛde drone ato kuro no apampam. Na kyerɛ sɛ sɛdeɛ nkyerɛmu no reka no, me na efua ɛna ɔse ahokyerɛ nti watɔn ɔno ara ne ba a wanyem no 9 months akyem no awo no 300 cedis. Na 300 cedis mibisa wo, Ghana ha sisi a in this hardship yi a yɛtumi a 300 cedis dɛn na ɛbɛtɔ ama wo a wotumi ahwɛ Nyame anim atɔn nipa nipa o, ɛnyɛ aboa o, ɛnyɛ akokɔ o, akokɔ koraa sisi akora ɛtɔ ne sɛn, wotumi atɔn wo ba nipa 300 cedis? Ah well, yɛnim sɛ aban ho aba mu yi deɛ na polisifoɔ nsa aba mu yi deɛ, wɔn bɛhwɛ na wɔde yie. ato yie. Any update biara firi hɔ ba a, mede bɛba abɛsom mo. Na mekae wo sɛ any comment biara nso a wowɔ no, gya wɔ comment section hɔ fa ma me. Yɛba abɛto aba ne saa nti ɛho bɛhia sɛ yɛbɛma yɛasomdwie ho ahia yɛ na yɛabɔ yɛasomdwie ho ban. Me din de Nana Akua Asantewaa. Makra mo.